enti sesi aso ahu apreprensa na nkwan no ne asagu ma yenum no yenum nkwan ne bi si a kire enti emu ye den no na wo sa nkwan ne bi gum Pija kosoro na mahwefo no nhweso ho enkanka ne atiaja no ma no kosoro na menhwe adaroma atiaja no nyina na nenam mu no mama etimi papa bi naima wadama ye frame Kofi Kakari bodi nkyere me adaroma ye frame na na akosua brafi afesa the second Sawia hima Same kan say din we say nyo na bebo anka ho na bebo naima enkwa aduane no yenhwe niema broni beka say ingredients yenhwe de edifi ase de yeye wadaroma de edifi ase ye ya benkwan no hu tete no abenkwan ni bi ni we nso fatre ne mame ya de be ye apreprensa enti no hu no ya de abenkwan ni bi ana ye bibia momone ama ne nketenkete ama ne nsoa no enyina bi wom ne ayeye ye wieye no ana ye twemako momone ne bibia wom kama ya ye nkwan ne atwitwa ye menken asensene awokro ho kama atwitwa ne nyina ade agum na de ka kire ma nuhu eye de pa ne atieja ene na mafo omunim sa haba odiguma matesi no aya sronko kra kama nti wudi a wo se wudi enuro we nyina ye enuro na first no na ne yedie ene ye bi ni ho ye didi rubber mu ni nuane ani kwa se yedie na ama yare bebre enti ye kire se ye nsan kofa ye ka na tete aduane no nsa amra aduane we wudi a wanhwe ye kra wo ni dibie enuro nyina wo naima wadama na aduane we na wodin ba ko bi no aso kwafa me ho enua no aso fafa me na cha so woto a wa ase ne to a na nani ka kirim na nani wom to de fa no hu se kim asamato naima wadama wo se abenkwai we nso ye de ye bibi foforo wadarma ye de ye apeprensa sesi ankwan no ya ye awie ya bene enti ya besa ya bro ya nchewie no ye nya ya tenase ani ya chie ani akoyam ne kama ti yanya ne aye ye bibia ya nkwafa broni dia obi aye ne ekoto yanya ahwe obehwa ye nkate akra ne ache ye siwo ye de befufuto ye be yeto wa ha ye sa ye to enti ye de bro no ye sie no ani ye de be yanya ne ye bibia ti abasisa agum na yaka ama na ya preference ye wia ye no atidua kokko ni bi ye be chemu mienu ye de atidua no obi ohwa no ompe beans enti ye chemu mienu a ne ye de beans kokko no afra baako ye wia na baako nso beans nim ne ye de ye koto ye koto wo ho koto no we mo famra no onhwa ne ma ye de ye apeprensa no yakoto ya ma ne nsoa ne yayi biagu yakoto nso yaye bibia mabesia pagya na mahwefo nhwe ya stimu ne kama yanya ye wo mo ka no yayi ho kama yakoto nie enti sesi aso ahu apreprensa ne nkwan no ne asagu ma yenum no yenum nkwan ne bi si a kire enti emu ye den no na wo sa nkwan ne bi gum ye wi a ne ade yakoto medika aka se ebechem mienu na ya de asedua no afra baako afra bi na bi nso ho a ya mfa atidua ne bi enwum ye wi ade ekoto ebetoto so ya amane we no so ya de momone ne adwene ne amane ne bi afra nkwan no kama na ye me no ohene se maame abrekasi nyame ani hene o maame ye nyina ye wo Kyidom ana ye nyina Kyidomfo ana ye wa ha ya ye aduane na ma wadama yen hwe aduane we the nutritional facts aduane no so mfaso a ye manipa ye hwe aduane we zakane na ye di ene asofo we ba ye apeprensa kora o mu bo ne ba ye dan ma den na wo ka kire ye ya me ka cha ne se aduane wo hwa dem di kan yenya bra abe no we yenya ne ya abe ya wo
yakoto abe ne yawo ane ye dia ya abenkwa no nutrition wom ye se bibia ye natural bibia ye natural nay ye se ababi de yunkum ewo konkom aye de niema frafra ye de ya abenkwa ne nyira wudi akonkom nuane eno na abe haye ye nanam so mo atena se we aduane aye magi bia ni mo ati eja magi bibia ni jenne ani ati eja momone ani yanchini jenne na akom uma wo ye aduane na jenne koma ehun hia kura se wode magi ebe ka ho eburo yinsu yenya buro yenya ne koto ye yimu kama aya chie ye tena ase chie ye ani akoya ma ye di ye ti emfa ne mafo magi ni sa anya manema ni bi aba so nwum ti bibia ye ya nananom nuama ani ade aye bibia enadua ye aye na hema me da ase ebusua aha Nyansapo makajo se Nyansapo ye sane no bagwen ba ya tonso nkate ne ya chi makase Nyansapo ye sane ne Nyansapo sanso ana tete obi kire ene the Kyidom of Asante na ye di dwumadie nyina ebro na hema wo se ye befufuto sisi jaso mene okay betwa baba na wo be hu si ye twito no aha ya niema no so ya design niema de ye wo ye kura ya de nsafufuo pito ni nyina ye kula wa ha ene ye kire Asante aduane atete na ewo ho ya punu ya hinam a ye si ya chi ya de yensuo begum na ya wia ube ya bekwa akohihye no a ho so megidi samo beba ho na mo behwese ne anuane ya ye ya fa ya si ahihye no ho ne ya de ekula a ya punu mu ya de mefen ya punu mu ama giram ne ya de yensu aguma ne ya kora da so apapa woni mu ya ba den wa yare na hema me da ase ebusia ye de nkomo no isi ase ye ko ba be foforo me de Kofi kakari Nyansapo ni titi obi kire ni ye ko edan a ye besa ya ba na ase wa hema nche fi se wa kire me akura na ma se kula me wa aha ka na tete wo fridge wo se wo punu mu no de nsuo na gum ye kwa ba ba no mu ye ko ba be foforo ye besa ya ba na hema me da ase me so me damas all right Dentini ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de sein ni din Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na